bi wo ho a abrochire na wo kɔ no nyame wo ho obi anum sɛ nyame na ni hu ma nyina nanso ye frɛ bibi protection ahobanbɔ ahobanbɔ ne sɛ de nyame de tumi tren suom de bi tena abosum mu no etim sɛ utu kwan na ado ho begya oba pani kakare so oba pani no abrafo amofia mommo ho ban sɛ de beya bani bia enkame na metimi akwakodum bi medi amidie bi ebekoso eno ne ahobanbɔ sɛ de nkwane ahodene no ene beye ipa bani ni bi kura wa onye ne hwe kura no opoko atwatwede isi obebo ho ban wo saa ne ma hu a ni sɛ obi so betuna ye obone akro da Roma se honhom de aso de ono wada ne kurom ono wada agona na ono abrochire de okwa akoye de ho se ho ba be jana ka chen se me de mo akwa akogya aso nti me bo me ho ba na se yete he ya na kaka awre ko kire America eba aso ko kire wa America ba I'm telling you se bra na America na se ohwa obehumi ofiri wi amu ase I'm telling you ko paja ni fra America nipa no me nka so ofiri kroma ya na busuafo ebe ya mama ofiri kroma ya oba eti sade ya wo ye honhom ni watim ko biasa fa na nyina no aboro kire so amako ma fo ma o si agume sempa na me no ka obone to ne ye de ne ble wo ha ya bo no to ho e ma na busuafo ebe gina mu video call me yehunu de ekoso nyina ma na busuafo be gina mu ma opa na sa yetimi adani duane no ye be na no so eja akora ye ka ho bambo a ebi mu ka se yedi aduro ebi mu nso ka bansere ebi mu nso ka kawa ebi mu nso ka se yedi bibi ye mene buo bi se wo hwe nka na ye nananu tetefo na ye se ya mene buo bi ni ade ye de boy ho ban ye nananu tete ne de me fa ne se me ma metumi nananu de ni bi nti no enye no ho asen beka de mi nim na me di ho adanse se kaka awre da hai na wo aburuchire wo Ghana ha adwuma bim na ne ba bi koso na pese obebo ho bana wo ba ya he ya amamra ne be kire wo na se bo bi wo akọ no ha no de bansiri bi ama no achichiri bi ama wo na bi aso no kura nwura bi mu da fe ne waba mu na fe ne waba mu ndi akwachichiri sa de we ma wo se wachi wade na akofom na de bisi enti ha bebo ho ban a ye ni achiwade bi de ma wo sa tabi sama basa me ba bebo me ho ba me di me ho ba be ja asuo ne ne ma mini achiwade bia wini achiwade bia se achiwade na wo ho no yan yakosa achiwade a se ye ma wachiwade a enam se onim amamra no hwe ho na ade abejanti no wo bekọ akofom wo kofom na suo ne chewa ni ya pa nkwa na ye pewu ti asuo mo ma me motokra na bibisa akra moto de ya aduane wo betumi adibi ade agu widie eno so ye banbo but banbo na ankasa enchen bibia so do beja kakawre na ma ba won chen maka tro se me de me ho ba beja wa ma me ko bia bansiri bia nka ho che bia ni ho a wo de ma me na busansa wo ba kakawre ko fo ko dwobu atramtia no ko asa ne damensa ko ba ko bele sa wo de o yele no nti wo no wo ti mu awatimi musa sa de o timi musa na won so do ho abeja won so di wachi na obie no a wo do ho abeja wo ha me asa kakawre nso ma ade ahoro wanim na abekọ ba bi ne nipa no so wo aduro wa ben a uduru ho ba hu se bibi di wachi life akra da Roma ebra kakawre ka na ahonhom asebe se tiamfa ma oba osu yi sa wo ko ye no ko je ye bibi de ma je uduru abi a utimi utie ka bibi kire no mani sanitary so utie timi ma na dibie na de no bi basa ahomambo nso wo ntimi bisa me ko ye no me ko duru broma mu no me ko ye na ochu pepe ne tiamfa ma fro na ochu pepe na ochu pepe tiamfa ma fro me ara wo protocol wana ni protocol ni nyina ye somo am ko da na di wo nkrase kuma yes eti ne ya kasa ne na ma